And then the best and you to the deep faith. A GDA. See, I can't faith. So what I say here, so one tear say here, who you want to do. So kind Ephesians 2 verse 8. Was say on abdomoso no the adomia and nam GDA. Every human being. I say, he did it free more. Sadom, no way they are. Ephesians 2:8. Yes. Was in my atom and our did so as but try to find you or can't don't want to the GDA bishop. Can't be only it says to you. Na adom na wode enna bibie so ademo yes enfimo a yes onyankopon achede se igidie free mu adom na enso so da praise the Lord hallelujah adom na mgidie so se gidie ni mu adom no ye betimi di adom na enso enye den enso so eno na enti na esi hu ni agidie ni enti adom a and now GDA so GDA so. And we took at John 1 verse 12. Was it now one now? What G Nudi, you know. One more 2 minutes of one day, or may Unyam. And until Sawa near Castle went to me, Unyam. Yes, Christ, I don't want. I will cover because you're born as same year more than bedroom. As I said, GDA a bum and Sana from my day. Say GDA ni moi, Casa be bien where a bayer a woman. You can't say GDA and any day. GDA and only idea, who far when you win. Nasu GD who are resembles our home. And I don't want a day. So take definitions and I am it true we are above what I don't know for when in I do him say a day. And I would do win in a day. This is our fate. Now they are winning room for when you win, and then would you win himself? Now do win in a day. And it is I did here come once and one on. So be dinner, baby. Not far back. At the boss say, I didn't make Cassette, who can say what we see anymore. So I can say what I'm proud. Who did not want them? Our own was so was say, media, Missy, I didn't hear them. Praise the Lord. Hallelujah. Even see a soldier near the Utum will say, Bomadi be a one. Nakatrin and I said, I don't want to so they knew what does you dinner was says, and what shame a brother, I didn't hear day. And so for a minute, this is fit. When did you see my examples, Bebra? You may see for a day, yes, Christ. Any public prayer, we was our fate, I may know yet, and come myself. What do I want a day after so? Save him, poet to be bomb, ma. A catcher almost said, some Pia one tia, yes, no mamma won't deem you. Dimitro said, yes, you know, one day in the young and the endless. Be bien away with me at the Timmy Minian, point to a day. Say your woe, say your how, say your money, Namidina, me a day, Midina. This is fate. And your fate, I'll bet never yes and no. And I plan on me fine to me quassily. And I said, I'm a muya grantino. See, I didn't compare now, I don't want to so now. Who busad the Kitwa, a senior, we don't want day after so. This is fit. Yankai Hebrews 11, verse 1. Amen. Amen. I am from Malaysia. Was it not any idea that's wrong? Yes. Yes. Any normal I know Adam. Amen. Amen. How can we see Hebrews chapter 11, verse 1. Yes. Now faith
is the substance of things hoped for. Yes. The evidence of things not seen. What do we? What was that idea? No. An idea. Me found many day. We now they himself and intimidate me why a day. That is from my woman and from mother. Now I mean himself from my head. And I'm doing my head. I also send them from us and money and mommy and the head. And only faith, because see a tip definition actually. Send on your cook master much richer. Now they are for when you and then I don't say my head. Honey, who's all strong faith. I don't want to so you be a frost so you didn't. So be an obey me, I said, we are supposed to say, stop it. Now, I found the old money say, stop it. Nemo, we will be a. Some of the cat then ran with Felisa from my woman, Nippet, from another day. I noticed some woman that deal. Somebody Jabashimio, some way at you, and Mijana. Sadia, I didn't want to so, and only. Stephen, I see you on my board. Now, I bet me up by saying, oh, your man, keke. No one can say, yes, Christ to be an end in you, keke. And no keke, no, maybe I bet me I can see a woman. Nanso, you can't fate a day strong. Minim Sana would do when you go to work, as I say, so. Minim Paya, I don't want to when you go so. One when you go on, will be a moment. Nanso, Yenim Senya Kupon. And Nuntini, a day of winning na yet, Atos. See, I can't be doing the money now to idea so easy. What in the moon in Nippet, the end in the BB, every crown, Nimbra or Crow Assassi Suheni Nara, what the Nini Nel Gusadi. The poor Yassia, when Nippa be Brongo, who put near my baby. If in Nippon, it media winning Guneso. I know do them tell your head was here. Never mind, I see a dear Motosumpa near Casse, Sayario. So who said Guasio be bien where bet me at it. Sa or die, yenya, dear Motos. Be bien where bet me at it. Person me describe faith to Christo for ye. Near whom a dear potia, a faith. Not be a can, yam fire or two nipaso, any a thread force. Nemo me have every potty idea who may ever. And until I don't want me property, I make an set to often say, now one what ye need, one mouth to me. So may you young Pompa. And over it, middle says to put away young Pompa. Now, so now, Nicky, was so a bronze great to me casting young Pom ever. Nanso what tin in the man we are paying. Praise the Lord. And in faith, a idea is strong. So also be denied in a way. Your sunlight, me repeat this, your sunlight near boss throw. Near do so near cancer. I dare don't want to so your person cancer in the hall. As I saw come see so. Now I did 2 months set you who say, near American. Me say o na me de me why dey atoso etumba bomba so throw them pra when you dey. This is faith. So have faith we know and not the sign here. Ya bosom ne ye dey hu atoso. Ya ka verse 2 no say. Hebrews 11. Before manite ba was it now when yes. Amen. And now faith you are making. And no next year Bible, you be Bible, you put David, you put Abraham, you put Abel, you put Stephen, you put Peter. Identity. What would you not be? Say be bien with me a convince you. Say you come as a neighbor. No one did to say a name. Or no one do a name. This is faith. I know that more when you have a good report. See a young answer. Near 15 years, see a bony baby.
enipa ye bomudin no so wonya adanse pa na ne yebetumi abie tronsem na bomudin ne akansam bebre afa ne ma omugina so a menu a wotie bi eye faith mu no omunya o adanse pa enagini ayeka no enye didi ade ya ho atobo so enye didi ayede ya ho ato nsuo bi so anaso oposum bi so nemo eye didi a yede ya ho ato ye Ewurade Yesu Kristo ene onyankopon a oye den opo so ne asate ti ato aso 3 no sese Você didi na esse ase e ase awodua o onyankopon asem na esisi senti de ani etua de enti de ani etua eti no ma a na edemu na ebae amen amen ena mujidie so yenim sasa se etesui onyankopon asem keke ena odebo asase ukoshia scientist e won ya obeka tro mo betumi aye dede ye debate obetumi aye se mo wanyina so wana betumi akasa ma wiase aba na beda ba na bigina this is my faith kira me say asase etesui aye onyankopon asem ena okaye ena asase beto se nipa etuo se dan etiso so obeka se nipa adoe ni ede ne koto ho ena adoe ni nyia no beye nipa na mejina this is my faith se wiase etiso in the beginning God created heaven and earth onyankopon no boss ro ne den asase ode nasem wose wiase na asem ne ye den ne wo na asem ne ni onyankopon ne ye den ne wo na asem ne ye den ne ye onyankopon mini atem yeso owura so den mo keke si ye kwa so le akoso ye ko to praises ana si ye ko ye bibi keke aso den na owura no ese so owura ho with faith amen woni akoye ye ma si ye be entertain ye ho and the church is turning into entertainment si ye bwantu ne ni yesa ne nipa ho no ase ye ji o musika ne ye de bibi ego enipa ode na for bo ba tumu kra no ese so nya gina so sama for ya me koboi minim faso a me ye den nya this is our faith when the gidie a ye den ye ka ho ase na sase ye wo we ye nim so nyankopon boss ro ni asase no what they asem keke and the boy challenges ni be ya betumi a challenge me one betumi akasa ma epo abeda one betumi akasa ama we aba me this is my faith bibia no betumi aye den accomplishment ti o say yempele for no so when you good reporter e jana sa faith we so gidia me no mi enu ka ho asem no eno na se ye po Abraham din a Abraham onyankopon ka kire ne se Abraham ba ye hotiuni wo mra wo ji onyankopon edin fi wabusu ne kwatana ha wa fa na ni ehun nyankopon na so gidi se nyankopon wo na ne bibi o ye na se ojai na odin ne huni nara eto ne a wo kasa ne so de ne hoto so a ehwa no benya na so nde ehwa no nyankopon bu na mutini se na obenya hotuni a adu oji nyankopon ni ama ye je miracle ansan wo mu se ka Israel ma eda miracle no ma Israel en follow miracle ansan waji onyankopon adi obue pu kokom eye the Red Sea e ma omuhu ye omutumi na te Israel so ade bianan ani man biakra fisro ye den eba Moses demonstrated say what they are Bible bones people na nzua ye den apa bibia no mo nya bia na nyankopon ma ade ma wo nanso na obogidie ehi ene wo dem ha wura ena efese wura so dem na so abayi nyankopon nipa prepo a ese se onya de ye ba ko se dem ha ba wai enye nipa na me ho beto me so no nyankopon a me fa ma ne hu no ni a waka no
Mijitum sao na mede me be ye Embrace miracle. Asan waji Onyankopon ye den. E de yan verse 3 no. Verse 4. And chapter 11 4. Yan kan says ni ebeba 4. Yan kan says no. Was it a didn't one? Yes. Obedient me and son. Na ese de oba Onyankopon enche se ogidi se oho. Yes. Na oye omo ewe de chi ekwa no apetiafo. Amen. Say didn't ni mo what they are saw them 10,000 times. Bompire 30,000 times. Say didn't ni mo bia ni wo person Onyankopon ani. Say didn't wo faith. You can't faith as a medical church. Maybe you didn't mean the advance. Me who Onyankopon dada. Na me nim say Onyankopon. Ena me di me hu nyina ye den. To me so. Na bibia no betumi convince me say Onyankopon oni ho. Say your faith say nyame ni wa. Me faith no na e man personal responsibility. It is also be crucial no be ye me den a. Me dey me personal responsibility. Me faith me brother say Onyankopon ye den. Na dia yanka verse English mean says Hebrews chapter 11 verse 6. yes. But without faith it is impossible to please him. Yes. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Amen. Na se yidi ni wa obi ni wa obaso Onyankopon ni. Kan ya ba asore mpo kire se woni gidie. Asem kakra bi tuwa sena o report case any sena wo ye wo sena asem ato no e kire se wo kra no woni ani da so. Sa de nim kire se Onyankopon bi ani ho anya den emma. Enu ti atams ye ka kire se enye na me dey me gidie kire me se na so Onyankopon o mafa wan de betimi ne madiesi. This is my faith. And until we back at us by phone your war vessel. Ukroma away, pay you on our by phone your war mayor day, Bombu. Ukra by four or one yet, it's bombarding the hill. No, so for an image on a shop of home come. Ukra, yes, say. Would you do anything? Or say, so where did you dear? Who personal legend of Brown Sonia? If the work Onyankopon so ye den wo ye ketwa krawo on sonne ana mpese obi agina na ma so se Kristo ni ona mo anya den hunso ibi sa srochi ko wiase ni asi wiase aye den kra na uwani a wo ye den odi wachi wono na adu hu nyina ye den ato so wasi na den na betete mi ni Kristo doi enter. When you begin, a snuff when in I day, Ejina, so the dim. That's past here, train that day. Peter Mumu said, no, here. Peter, when in I move, pa. Echo see John, so John say, you're born a war. No, any poor yet, they will move. That's when you're now painting. I'm casting the name in Yambo. Tierra Daniel to me, Dinam, Poko, only Nipako, and from once. Praise the Lord. What is your way and grab and Yakani? At Biana was where they are in a day. Would defending the faith of them. One father near Hudani and father near Hunyampo. Now, so them say Yampo, and not then the Munyan yet day. And I mean, here with him is a crisis in Bape. How many woman of God will be Ghana? Ye won nim poso Onyankopon bi wo ya afa. Afa ne ye be fa ye ni padwene. Ne ye fiti asese ye de se ni padwene solve ye problem be ye den e be ye. Sa woni didia. You hu free na ye den a hu so Onyankopon. Esese wo gina na hu se Onyankopon ye den. Na didia na ne se bio. Enu se ne a Onyankopon asem aka no. Wo do hu be ye den e be. Praise the Lord.
So Nyankopɔn sɛ atemmu wɔ hɔ ma daakye a yɛwu a atemmu wɔ hɔ ma yɛnya. Me nua a wotie me fa moto so sɛ daakye yɛbɛkɔ akɔgyina wɔ Nyankopɔn anim na wayɛ dɛn wabu yɛatɛn. Na ɔkyerɛ me sɛ nkwan nni awieeɛ wɔ hɔ ma me a kwan bɛn so na menya a na ɔkyerɛ me kwan no a ɛsɛ sɛ mede me ho yɛ dɛn ɛto so. Mehu Nyankopɔn da nanso nyɛ a waka menim sɛ bɛbɛ mu na ɛsɛ sɛ mede me ho yɛ dɛn ɛto so. Ɛno nti ne yɛfa wɔ Nyankopɔn sɛ na n'asɛm yɛ dɛn ɛteɛ. Ɛmere bi Roman officer bi kɔ Yesu Kristo na ne ba yare na ɔka kyerɛ Yesu sɛ ne ba ɛyare. Yesu Kristo yɛ ready sɛ ɔbɛkɔ fie hɔ na wakɔsa abɔfra no ɛyare. Na mommem yɛ ne nesi yɛ wɔ Luke 7 verses 6 to 8. Amen. Then pastor Luke chapter 7 verse 8. Na yes, ɛne wɔn ɛkɔɛ. Na ɔyɛ adan efie no ho no. Asraafo a ɔha so panyin no ɛsoma a ne namfo bi ɛbaa ne nkyɛn ɛbɛsɛ ne sɛ owura mɛnha wɔ ho. Yes. Na me nsa sɛ wobɛhyɛ ne ɛwɔ me suhyɛ aseɛ. Yes. Enti ɛnso na mɛmu me ho sɛ memfata sɛ meba wo nkyɛn. Na ka asɛm ɛnko na m'abɔfra no ɛnyɛ no den. Amen. Amen. Ɛyɛ 8 no. What kind? 8 no. Wɔse na me nso meyɛ onipa a mehyɛ tumi aseɛ. Na mewɔ asraafoɔ ɛwɔ m'ase. Na sɛ mesi wei sɛ kɔ a ɔkɔ. Na mesi ɔfoforɔ nso sɛ bra ɔba. Na mesi makoa sɛ yɛwei a ɔyɛ. Ɛna Yesu ɛti wei no. Yes, 9. 9 wɔsi Yesu ti wei no ɛyɛ nwanwa. Na ɔdane ne ho ɛkyerɛ nkurɔfoɔ akuakuo no a wɔn bɛdi n'akyire no ɛsɛ nsɛm sɛ Israel mpo nhunu gyidie kɛseɛ a ɛte sɛ. Amen. Amen. Mahu aberanteɛ no wɔse meyɛ ame commander sɛ meka sɛ obi nkɔ a ɔkɔ meka sɛ obi mmra a ɔba na hɔ ayɛ sɛ Yesu mmra ne fie na ɔnkɔsa abɔfra no yɛ onye gyidie sɛ Yesu wɔgyina ha a ɔkasa ma mframa yɛ dɛ. Praise the Lord. Wobɛda ɔto te sɛ Thomas ɔsɛ sɛ mahu nsɛm a menyɛ dɛ. Menim sɛ ɔyɛ Thomas wɔ dan mu ha ɔse kasa abɔfra no ɔwɔ fie hɔ sɛ na me kɔmande ɛkɔ menim sɛ wo kɔmande wɔ ha mframa mu a ne ho bɛyɛ dɛn ampɛ ana ɛnyɛ wɔ dɛn. Praise the Lord. John no ne Peter wɔse nea ayɛ dɛ ɔmpo deɛ ɔm se nea ayɛ de yɛ bie ɛne yɛdi yɛ ho adanse na nhyira nka mu a monyɛ dɛn muhu yɛ na moayɛ dɛn. Modeɛ moafo mo ani a ɛno nti yɛ bi koraa na mɛtumi anya gyidi asɛ John ɛfiri sɛ ɔde ɔde n'ani bu Yesu Kristo ne miracles ɔmoyɛ dɛn wɔmoyɛ yi na ɔkasa sɛ abɔfra no ɔntɔ no maa ne kɔɛ na ne matɔ na Yesu ka kyerɛ aberanteɛ sɛ Israel mu a mehu obi a ɔwɔ gyidie kɛseɛ te sɛ saa wɔ mehu obi a ɔwɔ gyidie te sɛ saa wɔ atam sɛ nneɛma pii nkɔ yie ɛfiri sɛ yɛdu situation na akwantuo no yɛkɔdu mfimfini ne yɛhwɛ yɛ akyi ne yɛhwɛ yɛ anim a yɛnim sɛ yɛ ɔboafoɔ so yɛbu yɛn ho sɛ yɛni boafoɔ yɛn gyidie nyinaa yɛ dɛn asa ɛno ne afei yɛbɛkɔ consultation frɛ sɔfoɔ wei ma me frɛ maa wei ma me afei ne nnipa bi bɛba mewɔ sɔfoɔ bi o ɛnɛ Ghana maa ne wɔ ne bi wɔ asɔfoɔ bɛyɛ 6 ansa na abɛdu n'anim koraa na wakɔka ho asɛm akyerɛ ne deda na adɛn nti ɛfiri sɛ ɔno adi kan de na ho danse akyerɛ no ɔpɛ sɛ wohu sɛ ne sɔfoɔ no yɛ powerful yɛnka biribiara nkyerɛ no sister afei Italy ne baeɛ ayampa wowɔ program wɔ ahoɔ mu ɛyampa waka biribiara kyerɛ me daabia ne yɛpɔ nsɛm Awurade
Sister, now I share baby no aka me bia che David. Demonstration a fake demonstrative for depends. Adenti, one who say you need faith. And in the granny a call, a monk can say when he had a child. Was he Jesus Christ? And a yes, you won. Now, to see a buyer in the fear. You bet me a catch and Zaradi. Yamba that you are in the fear. Cassa keke. You bet do fear no na banamaya day. Now, what's the mean? Who will be a witty at the Sessa? And it is a car, say faith. Are there young men when you are going to someone near Okembiara, yet the Amoya day at us? So, the one I get you are. Yenim see a 1 year day, ye boo. And not as I say, Jesus Christ, as someone by a day, what can? Near the want to say 1 year day, ye boo. Every bit of a fish. Fiano Papa come and you bring not fish about who to reach. I had a bit of the faith started saying, see, I can see one Peter. That will be Jesus Christ. Let's Simon Peter, be Simon Peter. And I said, You're bolding near bolding. That will Jesus Christ. As I see who said, Saudi, as I say, I can see if it's adding, what was she on the house? Near my head at all. And cannot hear from a beer who be a baby I had a wood yet to deny it. No catch a Simon Peter. The Peter can say, Look kind. Luke 5, 4 to 7. Every person family here in move and 1950 and so on. Yes. Was it now Ujai Casano? Ujai Casano. Or can't actually see myself. Yes. Quite what dear a dog. Yes. Now, myself, any and now. 5 now. And I see more baby I said, all right. Yeah, you're a human and doing now. Yes. Yeah, Nashi. Not 15 or back now. Now, so what's the thing? What's the Munti? Miguasa. Amen. Praise the Lord. Amen. Onyankopon asemuniti. And it's a can faith. Ye will be ordering a motor asem so. Onyankopon asem. What's the Munti? And I'm a say near power brother moi. Would you be so Onyankopon ni wafan? Me pesa would me chum fi obronsama fan na me do besi Onyankopon afan. Na hu so Onyankopon e bo ni de no o wafan. Demu makase na besi sawan. Sisa wa bi se nyame ntimi nye mi ntimi nye. Se eba Kristo mu a, so no se si ubusa ade we de mi ntimi nye a wo de wa mo de nne. Na me pesa otimi kase Onyankopon ntimi nye. Kase Onyankopon betimi ayede. Eba che ne be yede. Yo ne me bebra wa anye ni. Na so mo na wu se ekono. Na do hu ato Awurade so no. And a medical cultural still worship. And baby, I am for program solving. So, you two Zaha, one and a Maya. Jitu Wanyampani. Naji say was to see a purple car. Why you no coffee saw the bay? What the betting? A young upon the car. A rather I have money as a so young fit for Niaokan. Said, when I be, Mr. saw the betting. Nam saw the baby day, ABC. I don't have a dick kind of fit any near fire in here. Now she himself, and not in the idea why I day up to you. And not see a day says here, and I'm a 2 way. So we catch them so on some being a new Bukumia. Me did me back. Praise the Lord. If it's a near all my fan, also say, I did in praise the Lord. I feel now to go home, so I fear Beshaba. Woman in who's a baby at the camp. Who don't know what she baby at one Cassan, Munia. What's in now, Matisse will be a subimu. Praise the Lord. Matisse will be what subimu. Opa Moja Tuno, or not any baby and yet day in ye. Nice when you saw the name Sako can Jesus Christ at here. Who bay a day and better. Na penya pa yemra Yesu kono
kyerɛ asuafo nnipa pii wɔ ne ho a wɔn pempem no nanso ɔka kyerɛ m sɛ obi asɔ ne mu ɛnɛ mpɛ sɛ ɔsɔ Yesu Kristo na ɛgyina pintin na ho sɛ ampaniampa ɔyɛ obi a wode wo ho to no so a nneɛma nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛsi wo yie ɛdɛn na apɛ wɔ asase so ha ɛdɛn na apɛ sɛ wonya ɛwɔ asase so ha yiwa dwen ɛne wo nimdeɛ fi ne a woyɛ na ɛfa wo gyidie ne wo biribi ahyɛ asafo Awurade na ma w'anammɔnto a wotu no nyinaa no ɛndare to ɛkɔ baabi a ɛsɛ ne fata sɛ wɔbɛsom asafo Awurade yie sɛ yɛhwɛ the hall of faith a ɛyɛ agyidifoɔ a ne ɛbɔ mu din a wɔnya a ɛdi mpa no yɛbɛkɔ ɛwɔ Hebrews 11 book yɛbɛ Hebrews 11 yɛnkan fii 5 before my kan fii 4 ɛnimu ɛnan ɛba wɔsɛ gyidie na Hebel ɛde bɔ afɔreɛ a ɛso ɛkyɛ keegyeɛ ɛma Onyankopɔn ɛno ɛso ɛna ɔnam ɛnya adanseɛ ɛsɛ ɔtene ɛfiri sɛ Onyankopɔn ɛyi na yɛde no adanseɛ na ɛno so ɛna ɔnam ɛwuiɛ a ɔda so ɛkasa. Amen. Aha yɛ afɔrebɔ ɛkyerɛ gyidie ɛta ɛkyerɛ a yɛde yɛ sika yɛ ɛbɛkɔ afa tanto wobɔ afɔre a na wosuo na mpɛ sɛ ɔmeka kyerɛ sɛ Onyankopɔn yɛ afɔre ɔhwɛ paa. Praise the Lord. Akatua yɛde ɔhwɛ paa ne yɛnsa so mu yɛde bɛtum so ɛyɛ den ɔhwɛ paa sɛ wobɔ afɔre a aha no wu a no wosuo sika mede bɛtumi wosumi biara no ebia metumi yi mi sika sei na mebɔ yie na wei deɛ mɛyɛ dɛn no madidie wɔlaake faith na dɛn no Onyankopɔn compare Cain ne Abel afɔreɛ ɛfiri sɛ baako deɛ yɛ dɛn ɛsɔ ne ɛsɔɔ n'ani no ɛnɛ nnipa bi gu so ka sɛ Abel de odwan mogya na ɛkɔbɔ afɔre nti na ɛsɔ Onyankopɔn na me Bible kyerɛ mu wɔ Hebrews sɛ ɛyɛ by faith. Praise the Lord. Ɛnyɛ mogya afɔre nti na ɛsɔ Onyankopɔn ɛyɛ gyidie a Abel yɛ dɛn wonyae sɛ meyi adeɛ ɛsom bo na adeɛ ɛsom bo fi m'akoma mu na memmɔ hu na mede kɔto mu a menim sɛ Onyankopɔn bɛyɛ dɛn wobɛhyira ɛno nti na ha yɛnhwɛ obi afɔre hɔ ɛyɛ wo ne Onyankopɔn challenge ɛne wo personal challenge a ne yɛ dɛn wo ne Nyankopɔn wɔ sɛ the whole month mede 1,000 na mebɔ afɔreɛ €4 the whole month yɛmfɔ so sɛ bɛbɔ bɛkɔ yi sika nyinaa ba na mmom wo ne wo Nyankopɔn ntam kwan bɛn so na ayɛ dɛn wobɔ w'afɔre a ɛsɔ Nyankopɔn ɛfiri sɛ wonni faith sɛ wode kɔtom Awurade a mekɔtom dɛn na menya menya hwee sɛ kyerɛ memfa wei biaa na ɛnyɛ dɛn memfa nyɛ dɛn akɔtom Onyankopɔn wohu ne da nanso wokɔkyɛ no adeɛ yɛtoa sɛ ɔse sɛ by faith Enoch was translated that he should not see death. Was gyidie na ɔfa Enoch ɛkɔɔyɛ na wahu owu. Yes. Na wahu no ɛnam sɛ Onyankopɔn ɛbɛfa no ɛkɔɔ ɛtira na ansa na wɔbɛfa no akorɔ no wonya adanseɛ sɛ ɔsɔ Onyankopɔn ani. Amen. Wonya adanseɛ sɛ ɔsɔ Onyankopɔn ani. Ɛyɛ no Onyankopɔn bɛfa na wanyɛ dɛ wahu owu da adɛn nti wonim sɛ Onyankopɔn yɛ dɛn ɛwɔ me nua tie me nɛ ayɛ bia bɛyɛ Kristo de wo personal ɛyɛ no wogye di sɛ Nyame wɔ hɔ deɛ ɛno nti woyɛ bɔne koraa ne faith sɛ Nyankopɔn gyina nkyɛn a wɔyɛ dɛn wɔhwɛ yɛtumi di bɔne na mmom ɛbi koraa yɛhu ɔsɔfo anaasɛ asɔre bapa ne yɛde nsie that means wonni faith bɔne no a wode ne Nyankopɔn yɛ dɛn wogyina no nkyɛn ɛno so na ade wo ho nyinaa yɛ dɛn ato so Bible sɛ ɔbɛyɛ nnwuma no ayɛ dɛn wobɛyɛ hyia no ayɛ dɛn na motoro mɔdwo deɛ ɔbɛyɛ dɛn wafuwafuwa no
so wodidi ana wodidi entra aduane yenyu no mansna ye den esisu gina pinti na fanse si wo ba bia ye den ugina wo Kristo ne mugidi a wanya wo Awurade Yesu Kristo na so de ye den esom Yesu Kristo onam no san yare na ne serasa na ni pe bi san yare e wa so de mo a compared to Yesu no am so Master Jesus ye no mo se san ne kaka Yesu ma se obi ayare a onupa no ohun wa no ka so yare to mu to Bible me ni be bia o ma hu so yare na yare ni ntino ese se wo ya den to da bi wonim se nipa na ye den e yare ne mo ma ye se wo demonstrate kire me se wo obetimi asa yare eno ni a faith no eno ti se wa mo mpa ye na to wo se nyame wonim program nyinara wo se be fi sabre mumi sabe den Yesu mpo wo se be fi sabre monya den that means that when you need enti no manya den bisa wa ma ba ka tro woni monya ko ni me programs wo monya na woni eno ti no e mo bi nyina so de mo ka se sister wo bra wo mi hu se wo fie ade bi si ho na mi hu sa ade na si ho no grofo pese de tun ene se hu ene ne ma e ka wa se be si sabre who personally when you dey misa what's it adenti na mo misa so jini dia be bisa praise the Lord ana me bua sabe jimu dia me bisa every day Yesu na no san ya be na anuan mu bi kura wo mu nua a wo yare amomi ahesa no mo ye okay I am Mark 2:5 I'm Mark 2:5. So I can't fish rabbit who story in Mark was a panettiere was nice, the room of you know. Was you going to say, 3 Emra? Mark was a panettiere in San Eva. Was it now what you be or Yari in who are a deeper and I'm so now it will be our Yari in who are a deeper and I'm the son of bread. Na enkofuo ni na omo entumi omo tumi ameno no okopa edan a ewo mu no so yes na omo tutokuro edikete a wugwani no edaso no efa emu ejeja no eto mu yes na Yesu emu no wo didie no Matthew 5 no na Yesu ye den omu wo didie no okay. Osi obubiani ni se oba wado woni afiwo na atrafo a omtete eho Ele fancy ya enu mu fa ya refue adenti ana omo chichire no mu se ba bia Yesu wana kan bia anya den na ba bia aka Yesu oye nyankopon no betumi aka se na o ma monfo wo no bra ana omuso nu kakra de ne wura enipe na Yesu Kristo mu jidi praise the Lord hallelujah ana Yesu amu jidi a adan na o ka kire Yesu wo problem adan na afọ mu apeso ye na o ka kire no na so si na jidi enimu a obi enu obeye den so nyakopo ya challenge so and the faith here number 1 was we are saved by grace through faith. Na sejidi eni mu a ubie ni ho betumi anya na ya resawa asase so a aje sejidi ye de o na edenti na Yesu sane ya no se na Yesu hu wo mojidi omo hu se Yesu betumi aye de aya
don't know. Your time so go to go have me in friend or what's in that den now a person here, man. What's in Jesus Christ Nazareth, whom we mobile. And then I'm person here, man. What was an any day, Ephra. And then, yes, you are Musa when Ephra. Next, I saw when you did our beginning, when you never was why a day, a flower as a two. One more day, catch her and another bomb by say, Nazareth, Jesus Christ. Miss Ross say a day, Mammy, a day, give one. Then in Sakana and any day. And don't know, see a buy a Didier. Ye did any handbrake here, so that they are making. As I said, two animal. A two animal, when you put on by or so, a more a poor. And don't Abraham, Esau, no one, so would you dear, and no moment dear so. And don't say, I never knew me. Yabaki dear, we Yamia, yes, soon we are. Netty kind through, and then they are in faith. My way. When you are a probe, crap, sorry. When you near where they were, send a home for them, but see other friend, we are any you who now saw them. If we saw you read the few one and home, so my dear, 2 and a wire day, about when you are confused in others. And so there be a possibility who fit to bear now, they fit in the crowd. And then I don't wire the also. If you ask him from my way, when it's your name, a question. When you are going so the faith in Bona, it is written in the word of the living God. Yachun. Nice one for me, the I was a 1 year, and 1 year. Pomadi Nejina will now say Christo de Mapa. Netu and a more so Christo knew what he did. Now don't say Sue who said, so young Pupon, my fan. Mind a bit in my head. It is. Any employee, Abraboy, where need an answer on your day, whom you want. Say you're coming back. Was a cemetery, my mind, every day. Nothing me who's who I'm here, day, me won't mark every day. I trust if I won't book a show. I would use to be. It be your fate to say, Jem fit in yes, I am here. Never saw no sabe kind. Not Christo money, a dear dance here. Your father say a persecution. Your tap, I will ride Jesus Christ to you. Now, no, I can't 255. Was it a shrap? And in one more medinity. Why are they? What? Praise the Lord. Hallelujah. Men soon, if it's what them so right channel, we don't why are they? I share already Jesus Christ on that 990. We have peace with God through our faith. Righteous man shall be justified by faith. So can Romans 1:17 and men can't be a money a baby. Roman 4 and 1 but Romans 1 verse 17. I say, if he said, a moon and I will equal Yankupon me a deal. If he did him a quote, said the watcher said. The ultimate free mono to be young. Eh, man, that's the easy free man. Unyam. So can Roman Paul true faith to oneself. Who covers be a more true faith kakra. Who can Romans 3 verse 28? I mean, can't want it. A Roman form when it's a son in my head, you know, Romans chapter 3 verse 28. Ose 80 na ye bu se wo kwati amra adwuma ade didie na ebu nipa abem. Amen. Amen. Ya famra ade bu nipa abem na ebum ye nam didie so. Romans no can be broken as Romans 5 verse 1. Therefore being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans 5:8. 5:1. 5:1. Romans 4:1. In Muba was afei if you did mu na wo bu yan bi enti yanam yan awurade Yesu Kristo so e wo Onyankopon afan asomdie. Amen. Enam gidie so se ebebu mebemu a enam gidie a mede mu ato yan awurade Yesu Kristo so
ɛno mu ne yɛwu yɛn me nua atie me ɛna mepɛ sɛ wogyina yie wɔ Kristo so ɛmframa ɛbɔ no Bible aka no Matthew 24 wɔse nna ne bɛkɔ awurɛyi mpo a ɔmo a wapa a wɔn no ebi gyidie ano bɛyɛ dɛn ɛbɛdwo enipa pii gyidie ano bɛyɛ dɛn ɛbɛdwo na me sure sɛ mahu sɛ bebree gyidie ano yɛ dɛn ɛdwo ɛmframa bi ɛbɔ bi ɛsɛ wogyina Noah baabi osii hyɛn no na ɛpo nna hɔ na nsuo nna hɔ na dɛn wagyimi ɛhyɛ ma kɛseɛ baabi a ɔsi nsuo na kurom afɔ kora bɛbu nso wagyimi saa na nipa bu nso wagyimi wɔ gyidie ado wɔ wagyimi ɔnka sɛ Yesu na asom na oni hɔ no Onyankopɔn ne hɔ na ado ho nyinaa so no na ado sika na owura nyinaa yɛ den ɛsom Nyankopɔn nyɛ den wɔ ni na da nsuo tɔ yɛ ɔmo Onyankopɔn ne ni saa de ho si hɔ yi a ɛmmerɛ bɛba da ɛdi akyerɛ no we shall see the glory of our living God. Nyankopɔn no